Oh. Gali mama tale gali nyo. Tigari nye. Tigari. Otu ede bi eti amframa sole wo se Tigari wo din Tigari so. Eni ade. By we de na de gali nso awi ne eti amframa. Ya na ewom na maya na ni panti ase omo se ama suma ne abosomu ne baye wa pam debi wutifia ha na wo ye bayifo a mentra wa ha menkose wo bi ene osola tuko bola so kodidi na betana wo baby na wo try se obese abontinsu ni kula suma ne bekun eti baye wutimi ne tana wutimi ne baye tana sa wo so obedi ne lemu nko ade wutimi ne tana na ya na wo mo no ye wo bayi kwase a wo ho ono de o se mekọ akoya ahwe wo mo bi na ya na hu wo ma na wo ma yese yalefo no enso no wonye yawe no ni tifi po aise bode ni nso no ye bayifo Nana mpache na tisay eja dum na monso Nyankopon na madaroma afidi eja mo sisi me dase o majeme Nana mpache yesi afifoforo mu na mo na mokosunsun ni nana no modin komo se ni wiase de sibiko efutu obe na o de be ma ya afia yesi mu yetumi da boyebra yo me chia metiefo ene o mo so o mo hwe memle bia echia wo bibia se ye wura afifoforo mo yo efutu a me de be ma mo sisi a ne se ni kan koma mo a mo busu mo betwa ya mo de ye kire ewiasefo ema ewiase nyina so te yenka de edi kan eye nokuredie ne etoso eye anomum de toso miensa eye ahwie na ewiase no nipa bi a wote asase su bia no se woye obi a woye anomum na wano nye o petri bibia obehu bia wo beyi apie akire nipa a ema wo so utime di nkonim evi se ye adwuma no for afi no asede baaye eni mu nsem a yete ye nyina ye ano a enipa nkata odi ne nkomo kire obi titiri kura nwiafo kro mu firi yefunu ba ko mu kro mu pie baaye no obi mu timi kan ya asem kire se amanya bema wi manya wi ema saa bosom no echichi bi eti no de memeka kire ahwefo ne se esese udi nkomo a enkase we ye madamfo we ye menua eti sabe ade papa bi ba wabla bomu a ubedi hu nkomo de akokere no ukodi hu nkomo akere no wuni mani okura wuni yawa ewoni mu obetimi de asori etiawo eti afiwe mu de ye mpese saa neema no ebi besie epese obia bibi oye bia no enkoye from enfama nipa no de sa tosu bi mu nsoso no sabe ene ema yaba de bia wale sam so ba emiye ye hu adwuma sabe emla wale sam no so be ko yie ne afuto kakra ye de ma nkrofo nso kire se ebi penkomodie ye din wo ya wale semu e de kire afoforo sa wo ye oba sa wo ye bema ukunu de ono be ye bia no se sa wo ka wano tum na ama wo nsam hye utirim se ye bema ne na nhwe wo yie anasa wo tete wa ubetimi ape wo bia wo wani anasa wo enipa ho adwene a obetimi aboa no osusu hu de akire no no ono so akire wakwan no waye na wale na so emfa wale guo nyede emma de sato so biem eya ahwie eni buo ebuo titiru ebi muade kura wonim se obi ankasa kura timi sa be ya de na asa asori tie ono because say o muade e wo ma mo ho yes ebi ba ebi timi ba ebi ankasa ba na suma no kura timi hunu se ade we na akoye na bontene ena di nsunsun aso abrew eti yese ye kire na kwan no wo ya ampa na awo no wo pa no wanya awale ana na wale ayeyi na adwuma na ayeyi obi ne manager tie adwuma mu kasa ene niema bi obeye e de akire no so timi de sansunsun aso eba o si beyi ni nyina na ye beyi ni nyina so ye ne aye nipe ya tefutu amede be mamoa se obi ahwe ne ho so yie wo abibi hawo ensusu hu nkire obi wo fafun wo betima afre memi se mo de to mo ayi so a memi ti we me nawo masa bedane cancel me sorry ade bia na kire se afutuo saa na me de ma nkrofo ebi ntimi na ofre me be ma oba na matu ne funu atimi ada ni nyina na ye mpesa afiwe ebi besi biem enti mo me nyina ye nhwe
ya bla bosu yi de metima aka no na last year na ewu kunkunkunku enu se no ana wo so afi mu no de panda so se ya hweye wo ho eno ana madika aka no se ebe ya anumum evi se be obi wo no mu a wo betu kwan ne wo fa bi wa kwantu madika afre na ka kire ne se o me pese me be fa wo de wo ko wo fa afo anu afre na danfo e chali ma me wo fa so pese wo be fa me ko emema kura ya beifo chema ene mema ya ba wasase so no omo nante kura chema eso kanene ne anim se ma ne penante enzo se de mema ne chen eti wo bi na se wo bi pese wo boaw na didi hu nkoma wo betima fa kire ase wa belabo eti no na medical aka se ni nyina ye ahweyi ene anumum ene adibuo efuto kakra betimi de amaye no sa yena asinana ye wa chere kakra ye pese de chewo yo we de efri SuroWiase na ye de no wana anti ache na konfo so se efutu a de ma omo no omo ne je ho pa na je se avia no ehye esi afufufuro mu ide ye ni aso de wa ya amaye oh gali momatale gali nyew te gali nye te gali otu ede bi eti amframa sole wo se te gali wo din te gali so ene ade by we de ene de gali nso awi ni eti amframa we de eti amframa ne yebeku ahwefo ebi so onu na ye abusa gali ntimi nkasa yie gali ni twinye oka ne krom kasa etu won ye mfa ne nya abusa ye de ne ye abusa kro enso so hwe achede baaye gali mum ana eti mframa bebo eti ene de eti mframa de se de won mo wasem se de ada mo be chi ne ye no interview no ene ada mo be sa pie no so de obepam mo eda fofo na yetumi ahwe ene yenso se si ano men so so me ne mabosom ene se be wo mo a wo mo so di machi enyina no wo mo nyina nka ye ho na ye na SuroWiasefo ase wo ye me fans bia no na wo so waka ho bi na yada wo mo ase se be wo mo so adwene ye ho se dwumadi a ye die no aso wo mani na wo so bibi soronko e de cheye nti ya aseda ena mu nyina mo nka wo ne mfa na SuroWiasefo ase nti na esa ya aseda ne beda mo mo ya de yenso eda mo ase mo ya de me members ni nyina ade ma ya ma ye ni aso me dase ese beyifo na wo ya de ma na ni nso ye de ye nya beyifo abayifo nso unim wo de asem aba wo boa sao hwe o so mo bia de a obeyifo say ye de ye no omo nenam ye no omo na ye kire say ye nim wo omo ya ahoblase pa woni bayifo te a obekoto amanwusu anom enso no wokun bayifo a wo behu ne say wote wono mu a wo se wo kontokwa na wo ye eniema basabasa no na wo ye bayifo a de buo nsa ni ensan ni na afa abayifo buade pa wo mo bro mo ase etu obia nim se baye bi o wo fie a wo hu ni se a yesi nipa we nye anaze se nye wo mu nyina na so ba hu ni se wo fa nsusu no so obetimi ayesa enti no baye bre no ho ase mesre opa wo mo ya ho blase papa wonu wo mo te wonu mo anye se wo bayi se wo bi ena suma be chi no anase wo be hu ni se odi nsamone na be ka se de wo ye ne nya o mu boade pa wo koto ma wadwan so no wo de ade ewura mu ma ma te se bosom be chi bayifo no na chese bia wa betente nipa no anase e bia nipa ne de na be hye se dia na ewom na maya na nipa nte ase o mo se ama suma ne abosom ne baye wa pam debi wutifia ha na wo ye bayifo a mentra wa ha menkose wo bi enya osola tuko bola so ko didi na betana wo baabi na wo try so bese abontin so ni kula suma ne bekun eti baye wutimi ne tana wutimi ne baye tana sa wo so obedi ne lemu nko ade a wutimi ne tana na ya na wo mo no ye wo bayi kwase a wo ho ono de ose mekwa akoya ahwe wo mo bi na ya na hu wo mo ana wo ma yese yalefo no enso no wonye yawe no ni tifi po ayese bode ni enso no ye bayifo
or Jimmy. Okay. Nana, that's really a wodia. Yo, any other for men so na medical can say, when you now won't come mum. Nayana SuroWiase for us. And Tigari. Tigari, I be a name set, I'm from Manemode. To wait ye, Monimo manager, and I damasi at the Fefa, my actually, and Mamma Sebi, more betrayal ma, any pounds when ya hoto. Will be a war bread, will be a war soon. Meso so dear, or Ancasa winning, say, oh, frame 1,000 colana, said ya wo how ni tea biano, me didi kurana mekasa, me didi nana mekasa. Obi wonu mane ha wono se wanya botre na wonne na nkasa obetima ye ne ho bone eti yanso ye nim se efia na tumi wa ha eti amela tumi wa anso so de obetima age nkwade enti ne ye pena mo akokun amela no so a ebeye yi nipa bebre na abeda ase ne nim se afiwe mu nso nkosi bronya no de na kire se de boro so kura be 1,000 eko ne beda ase sa ye das nana yo ayo for aha ene breme kwan me edisi edamasi. What's the wood anyway? Open so about dinosaur, open roofing tiles, papa. Now they are poor dinosaur, they are jack. Hey, baby, back open and make come for the amount. And one is say Marful Ventures. Say Marful Ventures, ya kwa for stone coated metal roofing tiles. Papa, I need board platform at your pro. Jack, your crow from adjacent air prime cars. BB and your bet to me afraid 0244 8703